Medidi chiame adiya buate. Nana Adama. Bese efie ensokwa watwinye ana mene Daasebre Osei Bonsu ya wofa otosu mienu esomye. Ende migira masha bose ya wada se. Esuma ene wofa ede somye no. Odo ahokeka ene no kwadie no. Saa ana mene ode ebenantie. Miri Adama Musei yade se ufre me wiao anagro anapo mama meto yawa me Yami Safo Kwati enamo sufa me de son Daasebre Osei Bonsu sa sumro na me de be son nana ofra mi anopa awia enyimre samama de Mampong beto Mamponghene Daasebre Osei yawoda me ochame katechi mesra oyawa eka oyawa sompa mesuma ofa sa somna bi na me besomo me fanso nyina manum kasa nkyerɛw ofrɛ me anopa awia anwumrɛ meba na sɛ mama meto yawa David Betty Wasoro. MC. Na brewani fo. Ne passant. Ne pas hell. Na ba po yire mesre oyawa eka oyawa se Jami kwamra nya ntachi oditan ena na me Jami nya ntachi jumo owo ase enemy sompa me Nananom ede somwo ene na me Jami kwamra nya ntachi a metosu nenu wa be me de beso o fra me anopa ewia anajo meba se wo chechire boa esoma me a na se me bie mu a me tontam Daasebre Osei Bonsu to so miensa asante Mamponghene ana mitwanim ekasa kyerɛw ende anumre sa utwafo hene sa odaman ehene nana me nanane nana 20 price me nanane nana dumfo me nanane nana fosukwate Nananom sompa omba somya efia twamu ana nana twafo hene mabatoa so ewo wo fo Osei Bonsu otoso mienu ne preso efia aduanu mienu eni nana mende sa sompa me somu wo fa no anu ana besom meka no kra kyerɛw me ntwa kontompo nkyerɛw me mfa nsuo nya amadum kasa nkyerɛw nana me soya me yarea esansa ono ne tiri mu ɔden ɔfa de ɔpɛ nana wofrɛ ma no pa mɛba wofrɛ ma wia mɛba wofrɛ ma nwumra mɛba gye me yare sa wofrɛ me na mantua na amɔ a metie wano asɛm a na meto ya wara Nana koso hene ene sai ene no nana redu akwafo nana redu akwafo manso hene ya me ankasa me no tan hene nana Osei Bonsu to so mienu hello ya wanim ha ana me chakira wo nana waba trase aba trase yankopɔn mu antamanfo mu a manyi makokora wa poto nsala abekɔ wakura ase a wakɔ nana takura mani ampɔn ana bɔ me manso hene nana Osei Bonsu de Newton hene ne pii me so
ma som wɔnom me ka ho ane ade na takura me ne ampo si akonwa so ɛmmɔ hene kwa nyɛ so nam ho ale abɔ hene me brɛ na takura me ne ampo ho si no ho ya ka ho na se bo hwehwɛ ho wɔde Newta hene maame ma som Newta hene na dia kuma bi fie ma som no ma ye park be a be ba amka be wo fia bi ameba mo papa obi a Nana sebo usha utoso miensa me kaya wada se sompa me nananom ade sumwo na me beto aso me fansuo nyema nim kasa nkyira woda na kyira wa kyerɛ pa na somo sompa nana manyesa beto ya wada Daasebre Osei Bonsu nana Mamponghene ana wadaroma midin di nana eje efiri ye bonsafo enwa ase hene me aso na me Mampong sompa hene ana wadaroma ofrɛ me anopa me srɛ wo ya wada ɛka wo ya wada sɛ nana mesom ma ya ahoboa sɛ mesom ɛna mesom a mesom ya Daasebre epagya me de me dusie no ma yɛ krado sɛ mesom bi so hwɛ etugya nana wadaroma ofrɛ me anopa meba ofrɛ me wi a meba esum wo han mu bisɔyɛ me ade nana mama beto ya wada Yo ya wada kan ya wada se sompa me som na fe za na wa ba yi be som ma anya sa nana oduro mensa me wa kase hene me anam saya apontam hene nana sompa masom me nana Osei Bonsu eno bi na me be som nana ofra me anopa awia anado me swai yale so ofra mo ama me to ya wa chin Mira Daasebre Osei Bonsu otoso miensa midin di nana joben yeboa da honhene mia na mesaye udwura hene me nana ne nana opoku apel me nana ne nana opoku apel otoso mienu me wofa ne nana Daasebre Mampong sompa omdo besomwo na meba abeto aso me mfa nsuo nyira menum nkansa nkyerɛwo da ofra me anopo awia o anadwo impo de suo mu a meba misai yade ofra me na mama beka wo yawada Papio. Ahu dini na so awie no. kan ya wada se mo de number Daasebre Osei Bonsu a utoso miensa me esi ase pepra be toso mienu Mampong beta hene sompa me de som ofa Daasebre Osei Bonsu a utoso mienu sa som na me de be som Daasebre so ofra me anopa awia anyumrum meba se ofra me na mamba misua bi yare me to ya wada Mafia. kan ya wada atamu na so kan e ja ide o Daasebre Osei Bonsu otoso miensa misre wo ya wada e kan wo ya wada wada se mi nana German mi nana Frimpong mi nana Akosa Frimpong mi oduro ko enam sompa mi nananom edede so Mampong enu bi ka asantemai enu na mi oduro ko aten mi beto aso nana ofra mi anopa awia anado
nsuomo meba nsoya yi ya ya ofra me na mama meto ya wada meka oya wada esira oya wada me nana kwakubia otosuye eye wa obusia wodi ekuro ena meda omano eye agye sompa me de som me ofa Daasebre Osei Bonsu enwa na me de ta wachi asomo me fansu nyamanu enkasa nchiro me nyawo me bo chido ofre me anopa awia na mama me to ya wada Daasebre Osei Bonsu otosomiensa eye wa moba nana Mamponghene ni gina wani nana uti mensa ye me nana obusu afiri ye nana sompa me nana de esom amani amponje twetwa ena me so me beto aso be mfie duni ena me sim akirawo o premier no po awio esumo ehamo meba me fansi onyina manum ne kasada me nye o hwebuti hwewoche de me ke nyina samanye bia na me to yawada Manishim, who are you? What's on here as a Daasebre Osei Bonsu otosomiensa mana pepresiase nkwanta hene a mia sa ya osama hene na mkasa Daasebre sompa medicine Daasebre Osei Bonsu otosomi sa sompa no ana de ba beso infansu nyina manu ankasa jo so from ya no ko awio anajo ni ade mama me to ya wora ye be wie nsaya ya hunu no wanya amane ni wiate ho onsori ye na so onu nim na osai wie no peja ni mukwa wanya amane Chifiri bahani. Sina ngam sawo ya wada kan ya wada se. Sumpa mudo sum. Sa na ko sa sumna na wa ba ni do sum. So frame ma mi to ya wada. ana Daasebre Osei Bonsu otosomiensa nana biseo ya wada mikao ya wada se sompa medesum Daasebre Osei Bonsu sa sumna no wabai mede baba sumo nana uframe anopa awia anwumre na mama meto ya wada Sana mesra wo ya wada kan ya wada se sompa de sun unya ba ko no ko sa sun na be sun Nana, the friend, Nana, him, but Bonsu. I told you, Jahene. Nana, Sumpa, yeah, mesra wo ya wada so ya wada, ya wada se
sɛ wɔbɛyi meyi me yam na masom wo sɛdeɛ mesom wowɔ fa yɛ a wɔbɛgyina nie sɛ wofrɛ me anɔpa wofrɛ me awia wofrɛ me anadwo agye yadeɛ nko a sɛ maama a na matoyɛ wo Mapio! Fansa baako. Ɛyɛ fa baako pɛ. Nana wadaroma yɛfrɛ mo ɔsɛe akoto nana meyɛ ɔdwa a yɛhene nyɛ sa yɛ dɔ me hene nana wabɛ so mpa a me nananom bɛsom wɔ no ɛno na mebɛto asom wɔ sɛ wofrɛ me anɔpo awie o anadwo o nhyɛ yadeadeɛ sɛ wofrɛ me na maama a meto wɔ yawada Mesrɛ wo yawada ka yawada sɛ Nana, me omo asamoah jikun he. Pidiem he. Mesrɛ wo yawada ka yawada. Sɛ mesrɛ wo yawada ka yawada. Me nanam som pa omo som ye na me ba beto aso. Isaya mesai ya special som pa me kyerɛ wa kyerɛ pa. Na se ba kyerɛ wa kyerɛ pa. Na man som pa. Betwo yawada. Daasebre Osei Bonsu a wotoso miensa. Eyemi Nana Kwasi Kodua Akuaku. Mitoso mienu. Misan ye Chiami. Sumpa mesum wo fa Daasebre Osei Bonsu no. Eno ana me beto aso. So frɛ me na mama meton ya wo. Simple. No. Control with you. Hey, can I Hey, boy, what you want to do there? Tinha falando antes. Não foi o braço. Passando. Não foi o cross. Nana mesrɛ wo yawada ɛka yawada sɛ na afei nana wakam bibrɛ Nana meka wo yawada ɛsrɛ wo yawada sɛ Nana owusu adwemi asante mampong aboafoɔ hene sompa mede som wo Nana Osei Bonsu waba bɛsɔ n'akonnwa mu yi sɛnea mesi som no saa pɛpɛɛpɛ na mram bɛsom wɔ sɛ wofrɛ me anɔpa awia anwummerɛ na sɛ maama a meto yawada abraço São, não vai cross. Não vai ver isso. Nana mesrɛ wo yawada ka yawada sɛ esi ase hene nana puku nana bigyina w'anim esua akyerɛ wo sɛ memfa nsuo enyina m'anum ɛnkasa nkyerɛ wo wofrɛ me na sɛ maama a meto yawada Braço. É rock, passando. Sabe a copé? Fazendo isso. Você não me está olhando agora. Nana me está olhando agora. É caça. Mas não, você já tinha. Minha mensagem, Mampong, mentira, minha mensagem, micro não. Já me deu aqui. Ana, sum pa me sum na no Osei Bonsu otoso mienu
ɛna wɔso waba saa sompa no me ba bɛtoa so me nana no nana kwama firi me nana no nana kwama adwuma me nana no nana president ɛsompa mo som mampɔn ɛmaa no me ba bɛtoa so nana me sɛ sɛ me mfa nsuo ɛnyina m'anum nkasa sɛ ɔfrɛ me na maama me to yawada Minister wo yawada na yawada se sompa be sum na obe sa sum na wabe mi be sum so frame nda mechi ma wan to yawada Daasebre Osei Bonsu a oto so miensa nana Mamponghene eye nana opoku antwibu asiako wadwumfo ohene ena megyina wanimu a mesi bibi kyerɛ wo Daasebre medi nokra ma meka nokra kyerɛ wo mesom sompa sɛ mansom sompa na sɛ metwa nkontompo kyerɛ wo a meto yawo a Gana wata yini Lo yini de La frogla Passant Pour passant Try to testimony. Aye. Nana Daasebre me Chame being entry me na me kasa wo hu sompa sumrana sebus wofa Absolutely. In a review near the house. Nimbo, your best song, near some Assumabi, a marble. Said ye to me no about it. And now, so friend me, and a pa. Meba, Remivia, Meba, O friend me and I drew. Meba, some mamma, Namacho, we are. No, Mamponghene Daasebre and I was sitting at Nananom Mamponghene Daasebre Nana Mamponghene a otoso miensa Nana Osei Bonsu otoso miensa Nana Osei Bonsu sisianse here ena bigina wanimu me nana ene nana kwa mensa me nana ene nana kwa kunsia sompa me nana no edebe sum sikadwai adwitedwai ene sompa me so meni baba sum Osei Bonsu nana Osei Bonsu a otoso mienu ena me de baba sum we memfa ensuo nyamanu enkasa nkyerɛ da musai yare sa wo frame anopo ayo ayumro meba sa mama me to ya wada Okay.
Nana, Missel Yawada Kayawada. Minana Kwame, Mamponghene, Namensi Bibiachio. So Frame Anopa, Eluia, Anajo. No mama, Nana, Zai Yadia, Mama Metonta. That's the minimum. Nasa Kwame Mamponghene. At the Nananom. And that business. Sana. Nana mesra wo yawada. Aka yawada se. Sumpa de sumu mi akoni ana wa ba mi ba sumu. So beto. Nana Osei Bonsu ọtọ so miensa. Ochi dom hene ne gina wani bukasa. Nana Sumpa me Nananom beso. Sa na me beto afọ. Mesra ya wala. Kan ya wala. Se man son Sumpa na makanta mu. Ofre manopo awieu anwumreu meba ofre me mama ne bia ofre ne mama na me to ya wala Yeah. Dai mana potia. Thank you mana potia. Now, we have a chat for you. My man tells you why. Oh, that's a potia. Ana pop. Potia. Yeah. Woko David nana tena Pasiano Chano mo ha Ya, ocha. Ya. untu baba Lapa. Bueno, afine. Daasebre sra oya wada ka oya wada se ba fo ba na me ba o si akwa na me elitu jesi na me Sumpa me Nananom de sum wo sum Mampong ene na me ba beto aso o frɛ me anopo awie beba mpo de sum beba bi sɔre a me yade sa o frɛ me na mama me to ya wada Daasebre Osei Bonsu ọtọ so miensa. Misa we Ya wada kan ya wada se. Pacho. Kantamnansa. Oh, masa. Misa we ya wada, me kan ya wada. Says me Nana Mamponghene Ojampa. Wan kwabi ahene. Mema wa futupa. Mesumu yie. Me nana nene. Nana se Kwame. Me nana nene oduro
Nana Odro Brobe. Me Nana ne Nana Kwasisina. Esompa omo be sum Mampong mine ena me to asi. Memfa ensuo eyina manum akasa kira wo da. Member of Futupa. Masumo sompa. Sofra manapo. Ofra mavio. Ofra manajo. Dabi aba friend biano meba. Mama. So Misai are. Sofra me na mama me to yauda. Yo. Na kobia kochianense. Aiwa. Asa. Yo. Na kobia na coin. Exina. No do pepe na Mamponghene betinase. Sa. Otia, Mamponghene, Piao. Otia Mamponghene, Piao. Yes, Apa? Daasebre Osei Bonsu otoso miensa. Odabehene opon bonsu na yesi bibi acho. Sompa mede som Daasebre Osei Bonsu. No share men monyam bo dabi akonyam ame. Sa som na mede baba sim. Medi no kra achro. Meka no kra achro. Media me no na share ti memfa nsuo enyina manum kasa nchiro. Ofra me anopa awia anajo da strom meba mama me to ya wada Daasebre Bonsu utoso miensa ye frame kwamnamo akubonsu masom nana atakora mani Mampong masom wofa Osei Bonsu se wabei na se sumo amde sum wo mu no mansom sa na se medi nsuo gira manim kasa kire wo a nana meto ya wada only kasa 20. Você vai com a disso. Bema chivo siako. Ana wa oso kwa hena me kasa. Sompa no somwopa. Ma me yese joni ti twetwo ho samu ama animunyam bae. Tanya manso ya wo yen so ye papa ya animunyam ba Mampong man. Ma bi ba sante man. Ma gana nyina so e bae. Anu na me so wa hena be somwo. Me di me penso nyamanu. Enu kasa da. O frama no pa. From awia. From anajo. The song for me ba. Me say na ora ma me yade. Mama to kan ya wada. Yeah. Oh, Piaf. Nana Osei Bonsu utoso miensa. Woni asantiman misiahin. Woni asantiman kwatiyire.
Nana. Mesau ya wada. Eka ya wase. Memfa. Ezo nyame ni mun kasa nkyerɛ wo da. Sɛ wo frɛ me anadwo esumu awiamu meba. Sɛ mama nana meto ya wa.